ensempolo aya mpempi no yesi eboni wedie efini maami anase efineja debi wedie efi ona anase emfi oni ubehu obi na nabrabo aye basa na ye bisasa ne maami ne papa ahwe ne yi anase ne kokra brom no wo start sase rubber wo forma ebia no wadi boni bia anu odin a obi ehun na so agi nyankopempe e na ohun satan boni a wodi no se ye nan esi som passe santan ti mesese obe like attention TV wa subscribe ama yen na wa sanso aponchi adoma no mesro ponche so ma ye se ne notification bia ebe pie wa attention TV pe on sabe ken bi na so wa hwe so ne ekoso won tenten so ebi wo ho a emu ohwere mo ankasa abrantie bia wa pie mu e wo sompa hinie akonwa so ne wonu nsam no aye pie anu odi abantie pa se Miss Asamu ya no odin obia na se bemba bia nyankopon e mouse kana fesi self contain ne jai ye hide ye dwale abom we dwale na we nsuo si dan ano we ko na we ba no nyankopon enyi obi enfrim abrantie se ono de dwuma wo de omo te compound house na ye ma no e be dwale wa bonte ono mo so akote dan bi soro baabi na omo hwe emma akoso adompo sebi ebi so afumi ebi so ami ni so obi wa na wayi galas obi wo ho ate se ensam no obi wa na ngwa na dem no kra ye mre ne nyina wo fi mu na abrantie se wo hwe efie o ma de A to Z de wa hwe mo university ehu obi ase ne oti ne edwen wo so ne ye tuntum ne o ka yombo anu odin no se dakro wo hwe saa na ba ko e wo horo na kosu adompo no wo se sebi wo fe ngwa ne wo horo mpa na bibi to free eye ahemfie konkono no bibi e to free wo te sa afafranto e na betwa na ne so efi ho besin ne na brabo ne ndwuma nyina aye basa wadwane ato ahenie se won ka na seman na wo mo hwehwe sofo bi so na mo deliver no e dos na no odi wo de hwehwe bra na nim mayemra Abia woni say mami brebi a besin konam te yete Sofia Saman aye abusan so na se ema edware wo omo ma be henhan dan ne ma ne bi omu dware wo fie ho a na makotete ho na me hwe omo ho makotete ho hwe se bi ma ne twe na me hwe ma ne twe na me hwe Nese mudia no tramor no ewura mu adwini mu ana sesen wo pe adwale anu akote ho hen mame na sa mo de feelings ana mesha o sha u feeling mesha no mani agi na ma feelings Abraham pani abiji ade nchi na mo ya na amamu na mo fi ho amamu anu ne makomako miensa itina djuma abrabo amoba no abrabo ne ye bo no mani dware na ade dwaye ne ye chansen die ne bi ne abobo na na aye de ye nkata so ne bia chansen dan die ne bia ye nkata so ne bia se dwaye ne de ne obi anya adwamu adwade o atwam eti abasa na mo butu soro wa na ye hwe kama Obana kutwa fima wa uhuru mu nyina na metewo na mehwe kama wo ye fo pa bibie poni aba no mame yima be aba ne breme beti abram pa mo beret ka we den kasante ebo ade ne nade ebo bo hu wonya sante ebo abet ne mre enwa na mo hwe ene ye da piesi na de mi an say mo ya ache ache pa ache ya ache emma be ha dan fi ho mbe ha dan fi ho no ne ye hwe omo ho mu dwa omo horo ma se ne ye hwe come on all day in court ne mre mu pa ni bia ba ntu ko ha dan na se dwaye ni bi ho a etina akotena ho ye wo hia sem wo ye wo self contain mu a come on se ne se so afudwere se epim ne so ate wa wote wa dem wa fichiri mu FM where say wa fi mu a wotu nsuo bomu kwabrade nso de CCTV camera e de atoso na chese memu wa e ba sa wo be me ai say ba we me bo a pa chan we ye fun papa emre wa fon nyina de nso mo me bo a pa chan na ha mre wa ne maba wa no a mu shape no say na ya ne tete maba wa no wo manim chen mo de na ana akono che
Hey, why? Mumu sap na konkonte no akari. Yan sorry na yenkodi aduane na de aye die. Hey! Ghana for me mu wade bi di niema e ba wiase o. Eniema mu papa no mo fa no anya bie. Yesisi suo mantem adwaye enye na utwam akoba bi obi dware. Edi adwen na beba otim se mame nkote ho nkohwe. Sese ba ko bi nani bo so no bobo mama ne. Anti dabi ba ku dware baba wa bi dware na se eye wia mu ho na mesimi kwa akohwe bi ti me kwa akohwe no de me hu ya ne se ade bi atu afri na se aye se afafranto abi twamanu su ti preko pe de mu an se afedie manu so wo me come on bibia tuti afafranto free na se abehwima sum wa body a chokola afede de mu ya ne se to wura hunim si minim na botena ka betra he ka de tena na e kasa oda adai aja hwehwetwe adai me ma me panu mi ti oba takasie a mi ti wei enya nkurasem ne kura me na ka wo abeto na ka wo hwe me wo ye fun ka chopi na bibi tuye sompa efe asa franto be himani so afre de mu ya ne se manu so wo me afedie ohono na se mi hunu ade ye ewurade wo me sa nti ma afedie efiri wono free sa da na ekono me so na de me ye nti no ni parliament mi ko bona mane kwasasem enti free sa da na ekono afedie me nyoma nyina agiagu na wani no afedie me so bibia mu enye adwuma me ye kura na afi ya pame me afiri adwuma nim ama sese no me nyoma ye basa na ga no so tifi ho pacho ano tifi ho na unfa ntu obi anim ma bi anka mo fa che opa bi ana bibisa pacho de ti ama ma menye sansem nim sa de ame ye ne yankwasasem ana ma ya che nso so nti sese ba wo ba han ye yankwa ndai de ti ame de abedam se mesremo afedi mo se na ade ana me ye nyina na yankwasasem manumi ho se me ye sa de we de no wa hwe bi akire we ye wo san wa hwe bi pacho de bi mi hwe bi kama na efiofo ne ma no omunya lai bia se omudwale amohwe wo pacho de bi omanya lai bia ahini asam we sesi akopa fiofo chewa na ase ohwehwe sofo no deliver no Mr. Sa do comment be ba attention TV be ka ma kwentu amakra